Penny Daroma, a high mention fee, you be say, or money, or high and a perry. I'm sir, I'm crying about me, I didn't buy we are sick. A wood in a bar, Bono. Miss Sabi, my more frasi in a church and a meeting, I'm some Santana. I sent me there, you never bomura. Number Bonamania. So me the car prayer nas. Tinena broyi pumako. Number me ranche. O makwa. Me ba no sese. Onime. O siese. Onime free me mo frase ketekete. En kranche sem kran ma me ene ma brabo. Dintiti ane tenten se me ba me wura ne mi. Wie na sem ba na ma o. Na me de asie. Se nene braso abroyi pumako na me de asie. Esubebo na ema ti me fi me wura ma ba na ema ya fi na fa ne se ye ne se ekoya Nyankopon ni madimu asase su de afi na adimu pa ti ba jo menante se no boni bia ni. Okay, now by so wura ene na hema o mo reception and so ti sen share no ni sen yan fa ne se open papa eburu papa so na mpanisi ani bo kotrem je wo sumye bi da so a na pa bi de ho atwena afi na me hu ne se me obo bi de me ho atwena bra me wura hu me no no kai me kura na en komhye ti me wa wura hu me so e ma ho a o ka kira kira me fo se oni me na me yakura ketekete o de nsa na ye ahyanso de no ti ani se de doma o ha ne se be mpani a o ha si ageme no chese me ya santini people Ntino obotan bia mele me watch. Okay. Ye ma woni abusuan nyina ya akọ enti enhye no ene sen ebrebe na ye pe ma me krabe ne sikasa no. Wada maburu 31st May ya. Tabanse ye wo ha ne ya wada. Ade chie fiada na memenda. Ewi ane atena se wo 4 billion officer SMS. Bacho. Enti it was 48 hours. Na wo se jumadi ene start bacho. Ene can be chere wadofo ohene obese no ye wajo fel na hema ene wo mo a ohwe onu nyina sebi banizia kasa krokoto yan kasa krokosi ebeto santimai ebeto manhia ebi am kasa onyame won fa de brane tumi mu bi kwa na koma ene na yemu ye ka ho na hu se de manhia si wakase ne na santimai tie na obeba na ebebie ponama fra chiame so sebi kafra kosi ahenkwa so na epono kase ne so bia yewura na amakwan semie na se otie bia no ebeso so se oye obi no amade oni ne da so okura nya ne da so ti meda me wura ase na meda me na sante ma so ase se ho me ma me kura mfo nyi no wakai se sebi na da maburu oni no na otia mu se na afia ache ni papa omoye ene nyame a ode manhia hemfia abesi wo se emo wi ase ne santeman ne yemasum di enkuranshe na wi ase nyina so nti ase se eye bia ewura santen ne de ne nsa be sha ase se wa makwan na osoro amakwan ti medaga na nyina ase ameda manhia afiri asuru besi fom nyina meda obi ase ne krakra minim se o ma me hwe from ya de kese no mahwere na wo osofo obofo se okasa o kan bi afa o ma me ho a den na obeka afa no ba bi ya obedri se matwanitia se modwuma da so eni ye wo mu bebre na me ma me de me de oburo eni so ye metia kan edas amishra